2 years ne de ekono pe obi fufuro fa na ma no me nia da agye ametena ho da bia but the ombro 2 years ana on 2 years mu no sa haban we ye the blue blue pa de senior man anya bijanfo de ni bi de okonkum no na ya pe kora mo no what I say na ya tete we no soro no ye wa haban be frɛ no nunum na ya fa nunum na fa ye eme na ya fa no eme so de aka haban we hu na ya pesa akasa pempen no na ya tu ni ba bi no na ya rere na ya sone so na de coke afra na ya di kan de coke na ma na anom ye wia ye we de adi we ni be ye nyame ena hata suru asase so nete dam no beti akọ abusia mama akwa aba Agyei Kodie TV so brass say yetena ase na yedi eye honhom enkombo mekire nsem a wonti ase na afin so no yedi akukudamfo yetena ase na nde meni eye okese pa na ehia wo ha eye Reverend Agyei Kodie na ye pensen mu na asema wetwe nkombo afa won ni titiri pa eye ahaban nsem ana se ye ka ahaban a potokasa me ka na se herbs enti ahaban tumi be na wa ahaban mu na afin dia kwa na ahaban eye enti ne ho nkombo na nde ye ba bedi ewo eye kasafidi so Kodie TV enti ene meni opening kese eye Reverend Agyei Kodie ina nim se wota hwe eye Facebook na se abefon titan fidie nso a ehu papa yi ehu nkomo bebre a o chechere nsem a odwen ho a wonti ase enya nsem bebre efi papa yi nche nti abibia akra no se wota hwe ne nko ade a ne nkomo nyina mu no aya na ye nte se oka eye haban nsem na se haban mu emu nsensem enti ne meni opani atena se na ya di ehu nkombo timi a me di dwuma di mu chiame me di a me so ene nana kwame gentle wetimi afra me the fashionista etimi nsembre ma me nko opani kase ne nche na man akwaba na afa nsi fa nkomo hyehyɛ ne so ento aso opani mpacho ma akwaba unu amejo so ijiri se mpomboko oba de adawo ma me ho de pa da erade ase matu nka pi opani obende nse wo bo adwuma nkasa abibia eta hwe ewo stations ahodo pi se wo chechere nsem ubie emabuno nini wiase se ibi agina be hu ne ma eko na ene de pese twe nkomo fa eye kase ahaban nsem a eno na pese di hu nkomo enne potokasa me kan se herbs enti obi create ahaban tumi be na wa ahaban mu ana se obi kura ko hawo mu ahaban be na otumi di twitwade ne ho di sa nkomo na ndem pese yedi ma me da se ma me na se na me nche watifu nyina na ma akwaba emra uduma die so ana o TV so se de odi kan ne no kwasam ohwe a ma ye video bebre da begu YouTube Facebook amanfo bobo ne ade but me nkasa mfa haban ho da etimetimi aka se una ye first person a odi sa asem wo ya tag me a ne ye beka ho asem ana obebise bisam sansensem wo efa ahaban ho ma me na se biem na ahaban ye kasa ahaban din ahaban no ejina ho mansem bebre ye kasa ban ye se ugina bibi achi na untimi nwuram ha oha 100 potokasam ene ban ene ye kan bom enti ohaw ni nyina no sa no duru 100 krampa ni ban no aye sa ade no eni ti aye tu din ahaban so wo ohaw mako oha ni ban de betimi agyew banfo se eto de eden a ye to ban esange ban what you say enti so wo haw ye 100 krampa ade etimi gyew no aye ahaban eni ti na nanum nimde omunim nyansa eni ti omtu din ahaban enti wo haw aye ohampa sa ban no eno na ye ban a ebetimi agyew eni ti na nanom etu din ahaban etu bi se me ahaban asem de a ye woni me bebre nso ahaban timi ye anye se minim enti a oka ye na me ga se ne mi anka se mefiri makomam na ma kire ahaban bebre ne niam bebre a ye de ye kame ade se ye kurum ha ye te Ghana ha se num opchi obi atena ase na onka ahaban asem a wankata mi ewu a obeka susumasa na che se apart from tamia ewu ni ahaban bia obodi no ye ahaban ahodo pi ane so di dima bebre ahaban bia obade ana odomankoma boy no o de nti oboy o ma ebi sede nipa te no o ma nipa a wotifie na o ma nipa otinwuram o ma abo a otimfie na o ma abo a otinwuram o ma ahaban a yebenya ofie na o ma ahaban a yebenya wonwuram
Ti na kyerɛ sɛ papa ahaban a ɛwɔ fie ne deɛ ɛwɔ wura mu no ebia ne dwuma a ɛdi anaasɛ bia ne dwuma a ɛdi nti ahaban na ɛwɔ yɛn ho wɔ fie no nyinaa yɛ first aid okay enti ɛba deɛ mu yɛ den a yare mu aden a na yɛkɔ nwura mu yɛkɔ ahaban mu yɛkɔ akɔto ban no yɛkɔ akɔpɛ bi de aba abɛgye wo ban no de ama wo watoma sɛ ahaban bi a wohu bia no ɛwɔ deɛ nti nyame bɔɛ yɛwɔ ahaban bi wɔ na yɛkyerɛ sɛ ahaban wɔ yɛde wonte aseɛ okay Bible na ɛda hɔ no da bia mekasa yɛkɔ Bible school enti no Bible na ɛsuaeɛ wate aseɛ Genesis 30 verse number 14 deɛ watwerɛ hɔ no kenkan na yɛhwɛ Mose nwoma a ɛdi kan no kyerɛ sɛ ɛti du yi mu ɛdunan ɔse na ayuo twabere mu no wei ɛyɛ pɛ pɛbere na aburo ne ayuo bɛbɔ mu wate aseɛ nti pɛbere mu no ɛna Bible ne ka sɛ ayuo twabere mu no na yɛtwa aburo na yɛtwa ayuo enti ayuo twabere mu no Ruben Fredi okohunu dudem saa dudem no wohwɛ ma sanseɛ bronyini sabi wagimi enti no yɛ na adwo sɛ obebi tie dudem we no menim sɛ yɛakankasa o sɛ yɛakuapim o sɛ yɛmfante o sɛ wonhu aduaba na ɔka no but ɛnyɛ twi kasa o wahyɛ da ka dudem wonim ade korɔ meso menim but ne din ankasa a obi kura na bi si ofikyire o nti yɛde saa aduane din ma wa anka wobɛhu ade korɔ ɛdeɛ enti broni pɛ sɛ tam bia o play smart enti ɔhyɛ da yusu dudem ɛde bae enti toa so start biem na ayuo twabere mu no Ruben firi adi kohunu dudem ɔse aseɛ ne ɔdɔ aduaba saa aduaba no ɛno na yɛfrɛ no ɔdɔ aduaba enti sɛ wowɔ yere wowɔ kunu na ɔndɔwɔ a yɛde saa aduane na ɛyɛ ɔbɛte ahwe wodom dabi sɛ wonya dudem ka ɔbaa a ɛnoa no waka wo so wokunu kura ɔbɛtena hɔ menam ka kyɛ nka Bible no yɛ nkɔnkɔnsani sɛ anyɛ adwuma nka Bible no yɛ torɔfoɔ watoma aseɛ sɛ anyɛ adwuma a ɛnyɛ nɔkorɛ Bible mu asɛm nyinaa yɛgye tom sɛ ɛyɛ nɔkorɛ ɛna yɛatwerɛ hyɛm sɛ aseɛ ne ɔdɔ aduaba enti saa adua no from head to toe no from branches root baabia no ɛyɛ dɔ asɛm yɛde bi yɛ hyemɔtɔ kakrama na wotafere na wobɔ ɔbaa no di na wodi wie a asa waka wo so sɛ wobɔ mpa yɛgu so ɛso na wote bi wobɔ mpa yɛgu so na wode kyɛ ɔbaa odi wie a asa yɛwɔ mpɛrɛ dodo a bɛbɔ ɔbaa no din agu so wodi wie a ɔbaa no aka wo so asa mi obi wɔ hɔ sisi a yɛkɔ a mema obi watoma aseɛ enti no sɛ wonya saa dudam no bi na wopɛ sɛ ɔbaa te ka wo so a ɔbɛte aka wo so wopɛ sɛ aberanteɛ te ka wo so a ɔbɛte aka wo so enti ɛnyɛ sɛ mennim ahaban o wowɔ ahaban ho nimdeɛ adagye na ebia ɛnni hɔ adagye na ɛnni hɔ enyuma no dɔɔso sɛsi a mogya no yɛ fresh no ɛwɔ sɛ fight forward na ɛde gye yɛso yɛ deɛ kakra ɛwɔ no ɛde si hɔ watoma aseɛ na afei yɛkokɔ yɛ anim to asoma me aseɛ ne ɔdɔ aduaba wɔ wura mu na ɔde brɛ no na Lia na Rahel ka kyerɛ Lia sɛ mame wo ba dudam yi bi Rahel ne Lea nyinaa ware Jacob ɔmo yɛ akorafoɔ ɔware nnuafoɔ mmienu ɛna Rahel ne ba akɔ nwura mu Lea gye aware no abɔ so ɛna ohu sɛ wagye aware no abɔ so no ɔno nso ko ama ne maame nti okɔ nwura mu na ohu ɔdɔ aduaba na ɔse aduaba wei na yɛde ka ɔbaa no bɛrima bom yɛde ka bɛrima ne ɔbaa so bom ɛne maame fa mi nkɔma maame na menka me papa ne me maame nyɛ dɛn mmom ɛna ɔde baa ɛna ne korafoɔ no sɛ me nua na ɔmo de ɔdɔ aduaba aba deɛ a ɛne ma bi na no so menniɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛrima no bɛdɔ me te asɛm a ɔkaeɛ na ɔka kyerɛ no sɛ ɛnɔɔso sɛ wafa me kunu na worebɛgye me ba dudam nso anaa wate aseɛ wahu dudam no sɛ ɔde ba bɛgye awadeɛ ɛyɛ adeɛ de gye awadeɛ o sɛ obi kita dudam na ɔka sɛ ɔbɛgye awadeɛ asowɛ sɛ yɛde saa haban na sɛ ɔde gye woyɛ sɛ ɛnti forgas ne start wɔ Bible mu no kici sɛ forgas na ni ye oh bro what man say start wɔ baba ne sɛ forgas yɛ ne sɛ nyɛ bɔne o ɔdɛ ɛnyɛ bɔne me no deɛ me mpɛ ne sɛ ɔbaa yɛayɛ ne ho adeɛ ɔde bɛkɔ no so yɛyɛ akamfo no yɛgye mpena wadeɛ tum ɔbaa ɔne bɛrima ate sɛ mpena wadeɛ ɛno so mfa nkɔ no so na ɔbaa wayɛ ne ho sɛ ɔyɛ gaagaa deɛ wagye sika adi deɛ wodeɛ hold up frɛ me toa so okay
was it na anwumre a yeko free wiram bae no Leah free adiko shia no Leah free adiko shia no o kan soro no na Leah oni Jacob enda mfie bebre on frɛ na anka we da na awotwe besim na we so beda we da be Leah de on frɛ no na anti odi dudem no say dudem ena me di dudem me pese Jacob ene me koda ena odi dudem no ti de si ye Jacob free nwura mu ba no Bramenchen if you say ampara me de meba dudem mato na one no da anadwo no me ka kire o Bible no say anadwo no kɔwe no enyem na me ka o so say ho what I say anadwo na ade ana yem frɛ no enna ahaban etim anadwo na ɔwe no we no enye no cave no ben asem o ena nyame be dabi we nyame nye ahaban na ye na ade but what must say etu obi ka kire say ahaban no etumi nima odada o enti obi tie mi obeka say reverend ena oba bi na ma hwe no school na ma odo men for sika hwe oba school na obeba wa no but say why is that mistake na achia embuye dudem ni bi wo ho eya ahaban kina chese say oba bi aje be ma bi bone na say waju wafa kwan bi sa ju sika dia oh you are not a problem frame o de o frame a ka chem say oba bi azan no be hwe no so say medical hwehwem so o aware dia da bi o wo mpena mu a oni be ma tse mpena wade a no so da bi ana ope e bia reverend me ni abaya bi netina me mpese me ni be jai me do no so do me ye betimi abdidudam na boso stamp maka ho eno anu no so why cry why ahaban ho ye de nyema bebre na chese ahaban tumi ankasa wo me ka kire ni na so obo ade na ye de ma ye me ka kire what ma say ye obi ho onya ba opeba ni nyina so eya ahaban o enya no nto waye na say obi so tumi ka say me akobọ mpa ye nyame betima ye na manya ba he nyame ohunde obo nyina se eye sato na oba ahaban awie mpa ye da bia me ka say Christopher mpa ye de boy ho ban na unya ko nsohwe ni wia so mo mpa ye na man konsohwe na konsohwe ni wia mpa ye den etini wasinsem bi sti ase mpa ye de ye ko mpa ye ba ye kwa ko boy ho ban o but the problem ba mo mpa ye ye de ahaban na solve problems nti papa problem bi was asase su bia no ho ahaban nuro ho ka problem bi kire me ka problem bi a wa person ka o de ka problem bi obi te se be man fan se bia se bi obi na dwemu ka no ye wo ahaban eti se wa dwemu ka wa ye fa ahaban wi ye tete soro ni nyina ye friend kwabrane atuata ye wade bi ye friend blue ye esiniema ye digum ye wodua bi ye friend kasa pempem nim se de other tribes no be friend no na ya pe coke ye no ya ai be shanin so odam no atra 2 years amintimi nsa they say ranger aduru dia akwa na se wanom gata munsu a eno so mintimi you say obo dam ondi 2 years 2 years ne de ekono pe obi fufuro fa na ma no me ni adaje a metena ho da bia but the ombru 2 years ana on 2 years mu no sa haban we ye the blue blue pa de senior man anya abijan for de ni bi de okonkum no na ya pe kura mo no what I say na ya tete we no soro no ye wa haban be friend nunum na ya fa nunum na fa ye emi na ya fa no emi so de aka ahaban we hu na ya pesa akasa pempen no na ya tu ni ba bi no na ya rere na ya sone so na de coke afra na de kan de coke na ma na anom ye wia ye we de adi we ni be ye nyame ena hata suru asase so nete dam no beti akọ anya pray for me just embro 2 years konkon hono de ma ho odin betimi but what ma say ho de ma ho odin betimi but every 2 years ekọ ana obi a wabodam a wonom gata mu nsuo no u say odam ni bi ho na ba obi anyina du say enya nyini trasa na no ho ayeden eno de pa bi fufuro fama meni adaje ene metena no ho ache eni nti ameka ne sa no enti no hye no so sa fama me bi a ye ka no obi peba opeso on Genesis 30 honoma 37 Genesis
30-37. Na Jacob ohwe ne ofa ye friend Laban ni ndwan na Laban ndwan no ono ne ko terms se ndwan no owo na se kala foforo beto ndwan no ho a Jacob befa so owo na aye white aye Laban de teni yo owo na se kala foforo beto ndwan no ho a aye Jacob de se owo na se aye pure white a fita ye no ofa ne de ye friend Laban na Laban nso no ndwan nyina ye white enti no adin say dan a oye white na ne kunu ye white na ne baso ye white na obekwa kwawo say broni bekwa kwawo bibini edin what I say ana bibini enche da nye order easy enti o hye samra ne man no ana nso so wate ase ena nyame pese o kire say tumi no ewa haban enti o kire Jacob akwankyere bi say Jacob onhwe ade na obeye no obema mmo na different kinkan babro. Okay, most ngoma toso ba ko ye eti aduasan chichimu aduasan so no. Oso na Jacob fa sesedua ne anwono dua. Ofa sesedua. Enu na ye nananum nim nyansa. Eninti omo fa sa dua na ede sini asesedua. Asesedua akonwa ya tena so. Akonwa ahemafo tena so no. Wo se ye wo sa ahemafo akonwa no. Ewo ho. E na friend asesedua. Enti ye de sa asesedua no e na esene. Akonwa no dakore beba so akonwa no ye wo adwa. Ohu asantefo ba ko ye friend sikadwa kofi. Eno no enye akonwa. Akonwa ye te se bia ohene bia kokko na waji adwana ba. Ena ye friend kun adwa akonwa wa kun agi sa adwa no. Be de yankun akoje no eye adwa. Enti ye o sikadwa kofi. Ene yankokko ena ye giye enti eye adwa. Okay. De yakoji ye ne akonwa yakokko akoji sa adwa no de aba. Ena ye wo asesedwa ye didua e friend sese ena sene ye. Na nyame so nim nyansa eto ka che Jacob se fa sesedua. Ena ye nananum so nim nyansa enom so be fa asese ne dua no e de sene asesedwa. Enti o kire Jacob kwan a obefa so ammoa no be wo difference. Na wanya bebre enti ti asem nyame ka che no o ka che se oni kan kope sesedua. Ni anwono dua. Ni onwono dua ye bonofo no ye kana bonwono dua abonwuma dua. Aha enwono pan sa dua no enwono. What does it libe bebre ni onwono dua. Eti o kire se onkofa onwono dua onkofa sesedua e na dua ba mbiem. Ni chenchen dua. Chenchen sa dua de abu chenchen de obi anim chenchen nyina o Bible mo. Ba so for ye mfa preacho eti no ye gisa nyema ni nyina nnua ni nyina na ye de ya kan say ye de aya kwankyere di kan na ye hwe o se na oyiyi ho nsema fita oyiyi nnua no ho e ma eka nnua na ehyehyem no sa nnua we nyina on sa sese dwesi wa e fita e wonwono no so wo wan ho e fita sese no wan ho e fita chenchen no wan ho e fita enti oyiyi nnua ni nyina e ma eka fita no sa wo so pedua a wo pese mmoa no ho fita na wo mfa wo de ye be kire onyansa e na yayi nnua no ho ama ka fita no yenkwai o se ma oyiyi ho gu anome enti no oyiyi nnua ni nyina no ye frɛ ba bi anomye ho na mmoa ni nyina ba omo benum nsuo e na odi nnua ni nyina egu anomye. Okay. What does it? Kinkan babro. Se anomye adase a nwan no rebenum munsuo. Ti dase kese ena mmoa no num munsuo sa dase kese na mmoa no num munsuo no e na ono so di nnua na gum. Nti otwitwa nnua no ketenkete na odi gu dase ena odi si anomye ho ena odi nsuo gum se mmoa no ba omonnom. Kinkan babro. Na oba nsunom na mmoa no nyina kwatini a omo benum suo dase ni mu no onyem so good na nwan no nyenyem ma no so senti na se omo num suo ni nyina na omo ye yi on se mmoa no ye yi omo num suo ni nyina na omo ye yi ti omo se obi ba na ye se osiri tia se onum suo na be man dia fa na chi sa o da me chiro no si osu bi na nwan no nyenyem ma no so na wowo nsensan good asema me kan na da ho no se o se owo white a odia na owo na sensensan bi wo mu a enya odia ena nyame so mana kwankyere odi nnua sese dua onwunu dua
ɛna ɔde kyɛnkyɛn dua ɛna ɔma ne wo sensan enti wo pɛ ba ye betimi afa saa dua we bi okay na ɛde ama ɔba what ase ye odua bi ɔba bi wɔ hɔ a ɔbɛda no na ɔne be ma da na nsuo na asane ye kɔ afuo mu a ɔhu wokɔ afuo mu a wode we bi ka ho a na atu aka watadi ye abonofo ye frɛ no nkonyam bia ɔsɛ de ɔfrɛ no ɔhu ye frɛ no nkonyam san nkonyam we no wote na haban ne bi ye perfume bi mamfa bi amba hande wuti bi na waposa manyisu we no woposa nsuo bi wom nsuo bi wom ɔhu sɛ yɛ sɔne nsuo na ɛsɔne gu misam no san nsuo we no na wode afra saa perfume no na ya kyerɛ wade ade bɛyɛ ye kyerɛ wade ade bɛyɛ wie a woni be ma da nsuo no nkonya da ye na nanom nim nyansa enti oba bi wɔ hɔ a abaifo ana abonsam bi ablocking na wode enti oni be ma da ya na nsuo na sen yesane enti na nanom se yemfa nkonyame sɛ de bɛyɛ a sperms ana ahobaye na nsuo no ensan na chi enti saa kola no a ɔba no me be ma no me de ni ma ɔba no onkonja oda je na nanom frɛ no nkonyam enti na sɛ saa haban no di na asekyera no enti eno na de ye enti oba onyaba me pa so unyaba na o asese ho na hu se woni be ma da na se nsuo ni sane de a eye nkonyam akola ne nkonyam da unya yusu ya pe e wo sa akola ne ka tina che se obi na e help say mu a we nya hospital asem you are rushing me ade bi wo sa ye nya hospital asem what I say how be what asisi bia no haban timi ye na me ka tro praying it is not a praying half it is not a praying half ade bia o pese solve no ye wa haban de solve okay what I say ye ba wiase we no ade nipa bi pay iska okay anamboa iska de hu ye brika su kikam oyo wa ye nyina iska na obi epe bere ye wa haban a ye de piska sa wa hu ade we mintimi fa akire ha ne nkire wa hu akire ha no na ye wo na haban de metimi de akire haban na gusu no wa hu ye wa haban different o hweto no se bu se mmoa bi e wo ho so wa hu a o se mmoa bi gu ho ye pesa mmoa ni bi na ye de ni nyina afra na yakopesa ade we bi me hyeda na ma white sticker na afiri ho na ye de amam sa ade na e wa akire ha no ye wo sika dodo a ye de hye akire ye wa wo de a ye wi a ye de mawo wa na do sika no beba ye be kire sika kro na wakopɛ du ko pesa sika na de ba na de ahye akire amawo enam ne ba kwa na mi ni bi ntino mintimi mfa nkire na fe ye de ahye akire na wo ankasa de kosu fi na wo yusu sika na e be kire a wo de beba no de bi e wo se unya sa sika no ni double sa ya haban papa na wakasa na wakasa we nso mo nyama se bia kwadwofo da bi ye nyama kwadwofo na kwadwofo da be ye sika mba wiase nipa mekiri ne nipa ye kwadwofo na say obi wo ha no so bia papa ma mfa we so betwam obi so wakon akwa aduma ha aduma no nyi aduma sama ye den eno no ye wo lucky ye mfa ma ye wo nwura bi wo ho eno no se di nwura ne fra nkuto e de ma wa lucky eduro kese itu pe so lucky shine a na ye de sa haban no ya ye ne powder na de afra nkuto e de ama wo unya yisu a ukopa aduma benya o lucky be shine me na mka che free okay ntina che se obi a wo hwe ye bia no aduma sam aye den wo dia ne se obeba na afei so behu opani kese na afei so no watumi aboa wo ama akwankyere kwan a aduma sam no bia wa ya aduma akwa aduma sam enkoyie aduma sam aye wo pa aduma saa wo nya aduma misro kwa akoma tu ye nde wa hia opani kese Agyei Kodie wo dia ne se ye be pon program na wode ne ma anase ne phone number beto abontina afei so wafa na wafa wo de how bia wo namu no friend no wo de friend na papa pa cho me how ni na mo di enkomo na mo bi sese de boa no na wanam nananom ahaban so na ahaban tumi so di aboa nti ahefo ba yen san ko opani kase nchen papa nti sese na enkomo a ye di nyina no kese obi aduma ho asema ye din e na afei so no aduma ho asema ye din se ye pese ye hawa ye kili o lucky wiase a etini nyina na ade de bobra e lucky se menu nyina ye pe bible we ya na o lucky wo soro semia obenyame nya ye koto aba na o lucky a obenya ukopa adwuma na oni lucky a unya ka tumi hwiase na aka se ma me de o lucky ono nko ana wanhu what I say o lucky ntia what I say ye wa haban bi wa ha sa haban ye friend buakuru good sa buakuru no ne dini ne honam se ye de buakuru ti buakuru okay
yɛde ya kwankyere ma obi a odi dɔm anim obi adwuma na ɔpɛ sɛ dɔm ba kuro dɔm asɛm dɔm na yɛde gyikyi kuro nipa bebree ba kuro mu na kuro no yɛden ɛkɔ so nti yɛde wei ɛna boaboa dɔm ano etu pɛ sɛ ɔkyekyere kuro opɛ sɛ ɔkyekyere adwuma opɛ sɛ ɔkyekyere dɔm a yɛde bua kuro na ɛyɛ eti saa bua kuro wei no ɛno n'asɛm no deɛ ho ɛden yɛhyɛ ɔba ketim wobɛdware ne saa 21 days na mmom yɛ a sɛnti wɔ mu what I say yɛwɔ haban foforɔ de bɛka ho yɛhyɛ ɛde ma na de bua kuro yi to so a bro jai me na ada na sɛ tumi wɔ mpa papa ɛbɛboa ma ade a wokɔ so no ade bi a woyɛ no akɔso ama wo ade bi a woyɛ bia no bua kuro ɛba mu a ɛbɛboa nti wopɛ kura a wo fie kura no wopɛ dua bi wɔ hɔ ana wadwum kura no wopɛ dua bi bi mu wɔ hɔ ana wokɔ obi adwum na tame a wusi hɔ wokɔ obi adwum na metumi hwɛ saa aban deɛ asɛ baabia da bi ɔhu sɛ ɛsim sɛ obi asɔre a ɛna tame a wu no hwɛ tame a wu fine buakuro ho ɛden ɛsen tame a meka kyerɛ prin obiara bisa sɛ Agyei Kodie me say buakuro sɛ in terms of yɛmfa ɛnyɛ adwuma a ɛnyɛ tame a wu yɔnko ne buakuro obetumi apagya one time pa but ebia asɔre a tame a wu susumasa that be why what I say ebia obi tie me ne be ma asɛm aba fam deɛ ɛda fam kodwo tɔ bɛma awu kura ntumi mma ne mu so mi wadie bi deka man fa ma man bɛka sɛ my god ayi sɛ meka mbɛdi bi akyerɛw sɛ saa deɛ no yɛde ma wo na bɛma no da fam flat ɛnsɔre a yɛma wo ayɛ 3 days nansa ɔsɛ bɛma no sɔre deɛ emu mmerɛ no wo deɛ fafra koko na di ɛno ano no obi nso tie bi agu no akye no yɛ wɔn sensan bi yɛfrɛ no abiricha bɔdwo sɛ wo de tutu twa ne to no na noa nom obi tie ebi a hepatitis wɔ no so mimi ni adagye o nti a me kyerɛkyerɛ no ntino wanya anyama asɛm what ma say hepatitis a ɛkyewa yɛ haban bi yɛfrɛ no bɔmagu akyi oh man fa bi my god wo de me next episode no yɛbɛsɛ yɛde saa haban bi nyina bɛba what I say bɔmagu akyi no tu na se no na hohoro toɔ no kama na hohoro ho nyina no a na nom ne sɛ de onum nsuo no nom ne saa ebi a wawo abema bi ana abaya bi wanya be 18 years 20 years oda so dwonso kete so what is ewo ho saa ewo ho kopɛ dua bi e friend kokoo nsuo wa animu no na wa yakire wo wa anim na wa yakire a fa gu dade sen enye silver tiniye enye silver dade sen ana kukuo nuwa wom ma akora ne num bi obegya adwonso no ye wa akora bi o se onum na se first 3 days no wanjaya meaning se na honhom se wom eno de obetumi adwonso heavy wine ama obam kura bu eno nkyere se jai na kyese honhom se wom eno sa na wo de san frɛ me se akora no ye no odwonso heavy honhom se signal kyere se honhom bi nsa wom what I say enti na de wo no asofo no sɔre a ɔmo de emeni num no na ɔmo de ayɛ incense ne ɛhye na nipa di yie saa haba we miensa sɛ di bom ɛhye ɛwɔ adwumam na wanye ya wonye ye biem sunne san sɛ brɛ no esuantin yɛ dwuma de nyina besi a na hyɛ no sɛ dwuma de yɛ di nyina nso no ɛyɛ Kodie Media Adawroma Kodie Media Institute ɛyɛ school a ɛboa ɛtete nsɛntwerɛfoɔ wopɛ sɛ wosua nsɛntwerɛ dwuma sɛ ɛyɛ news casting ana sɛ program hosting adeɛ bi a fa nsɛntwerɛ dwuma sɛ ɛyɛ TV ana sɛ radio ho no fa bɛdan ɛyɛ ana frɛ Kodie Media mpanifoɔ na wɔntumi angels na yɛntumi entetew na so nkwadare wɔ nsɛntwerɛ dwuma mu wobɛtumi afrɛ Kodie Media mpanifoɔ na ɔmagye school natural kwan ɛwɔ Tachiman ɛyɛ Fanti Newton ɔboɔ ama new school na school ni mpanifoɔ atumi agyew so na number yi na bɛtumi afrɛ wopɛ sɛ wo ne school ni mpanifoɔ adi nkɔmmɔ a mepatwɔ na wafrɛ ɔmo na ɔmo atumi agye na so watumi abagye ɛyɛ adesua ɛwɔ Kodie Media Institute na mepatwɔ bɛtumi afrɛ number no ɛyɛ 0554 205335 na school ni mpanifoɔ agyew na so watumi abagye nteteɛ enti school yɛ Adawroma na de dwumadi ɛbɛsom mo na afei so bibia wo de bɛhwɛ so yɛda wo nyinam ase kyɛ no sɛ dwumadi etwa Kodie TV watumi akɔ YouTube okwa na wasearch Kodie TV na afei so no wa subscribe na abribia no wo subscribe nso wi a ɛyɛ bell bi ɛwɔ soro hɔ kɔbɔ adɔma no so na afei so no abribia video bi bɛtom no wɔnya bi na wo so watumi ahwɛ
Facebook nso wokɔ search ɛyɛ Kodie TV na afei wa follow yɛn nso wɔ Facebook adeɛ bia na sɛ nsɛnsɛm pii a ɛkɔ so na afei programs ahodoɔ pii wanya bi nso ahwɛ da mu nyinaa sɛ mo gye na asɛm am sɛ nkɔ ɔpanin nkyɛn na afei nso ɔmfa ne number nto dwa na sɛ obi bi ɛpɛ sɛ ɔfrɛ bi na ɔdi nkɔmɔ watumi afrɛ papa tina me nkɔ Reverend Agyei Kodie nkyɛn ba kyɛw do number bɛto dwa na afei nso wasɛm bi kakra wode abɔ no tɔfa ama yɛ asan me bɔ de tɔfa nyinaa ne sɛ ɛnyɛ me nko ane bemfo sɛ bi abemfo dɔɔso na mmom hwɛ ho yie ɛwɔ wiase kakra aba no ntufo na mmom kɔyɛ adwuma na adwuma n'akyi no bɔ adwuma no so mpaeɛ yɛdie bɛba memfa osika nkɔmɔ obi sɛ ɔndɔbolo ne mma wo mentimi sɛ obi adwuma ɛwɔ afidie so na mmom deɛ metufo ne sɛ kɔyɛ adwuma na bɔ so mpaeɛ na menti obɛyie wo problem bi na apɛ sɛ ɛdi ho nkɔmɔ a wobɛtumi afrɛ number no 0554 205335 anaasɛ 020 935 4950 tam bia a wopɛ sɛ ɔfrɛ bia no wobɛtumi afrɛ na ɔfrɛ na memfa a na busy na aba no keep on calling baako bi tɔ mu a mefa na yɛabɔ nkɔmmɔ. Okay, open kɛseɛ mɛda wase sɛ wogye berɛ na wobaa ne yɛbɛkyɛ nsɛmpa yi nti abusua ahaban tumi wɔ mu nti yɛnhwɛ sɛ bɛtumi aboa na bibia so ho atumi atɔ no me a mede dwumadeɛ mu kyea me medin a megye so ne Nana Kwame Gentle wofrɛ me de fashionista megye so ɛnɛ atare a mahyɛ yi ne nyinaa firi ɛyɛ Oliver Clothing ne fam atare fɛfɛɛfɛ ɛde hyɛɛ me kamakama paa ɛda mo ase sɛ mogye berɛ na mohwɛ yɛn da foforɔ bɛsan so ahyia